mayai no kwasem brain woman nipa o no kwasem yase tie brain woman nipa bi it Mark chapter 1 verse number 4 kwasem bi o mame ma onya ma kwasem pati baako kenga babro yimo ya nan no buta baako panti na owura Yesu Kristo ba wiase esa ene se enipa be free bonim esa na ya ba de awurade pe no kwasem ni asa nyankopon ane na ede di akire ni ya kratimi ayedai enyankwa bibia ka bia no na ni cheche ni di asie bia no udi akire moaw dabi ka babro me nko Mark chapter 1 verse number 4 move you heard baba boss so asere so ko no waka de sa kire so ba de John the Baptist ever boss su e wo sere so esa enu aka dwen sa kire wo so ba de ko boni fafire e de ko boni fafire esa ko na Judas asufo nyina ne Yerusalem enu nyina asase sofo enu Yerusalem asase sofo nyina afri kwa ne nchen afri kwa ne nchen ko ka on boni enu mo ka wo mo boni ma wo bonya su bonte fa Jordan. Hallelujah. Amen. Woni a wutie me wasa kire wadwen Oh. na ya koda no wantimi ansore a Wo ya ne dan. asembe na kwaka kire obofo Oh. John the Baptist Bible dia dance yese woni pa bie no oba na wo no a wo ye kese kire John the Baptist he message o de ba asase so wase eni pa nyina nsa kire yadwen na oso yini na edai abai nipa ensa kire yadwen oso yini na ben nanso na ubie television na ukọ social media hwe concert ye nipa ye ho eni kwa ni nyame asam atu ba bi o eni nipa ye concert enti atete sorry them ensuro bone eni ni ma basa ekọ na enshan kawurade nyankopon se awieye brei onyankopon apaja odifo de ko beche na odi nyame asam asoma no na wasoma yesa yenso yemeka bi nchiro amen bi no a esombo chai adwensa kira bi wanyankopon nim bi bia nya kese ncha adwensa kira enti so nya wiase nyina na Christ ni mu a emfaso bia ni so enti anwumre dwane je okra amen onipa bia ho eyinta se wo mini se onipa bia wasase so abiara no unya nwuye nko ade unya nwuye nko ade unya dibo eni na ye kase wo sadi ye nyina chance kojo fosu dadi lumba ewo se friji mu a adwensa kira bia no ma biem odwumasi enipa bere no ho na utia ni empremu akoma bi kenka babo ne nko wose na Judas asufo nyina ana Judas asufo nyina ani Jerusalem fo nyina free kwa ne nchen ani Jerusalem fo nyina free kwa ne nchen wonna kwa ka won bone mo won bone no ye dai won mo so subontin adam mu hallelujah amen Yesu Kristo di ni moja ba ya gede amaye no kwasem adentina brant ye wo trauma tramo ase wa brabo adentina wo trauma red ase wa brabo adentina bayo afefa enka wa ware enti o ma me no papa ko be to yam nanso ya ba bia hook up di wakwa ko du ba bia asawa brabo e do ko wie nanso nyumrai sanka o be dane wa dwen wakoma na wa sacha wa dwen firi wakwambo ne ho a Kristo beje wa Yesu Kristo beje amen na wa brabo ne nyese de tia hallelujah amen Matthew chapter 3 verse number 9 Matthew sampatim yensa ko yimo ya nkro no wasai na musu ka mu se na Yesu sun kan ye mu se e jane Abraham me kama kire mu se na waka kire nse wonyampo betimi anya na mafra boy mu ko betimi nyane eba afra boy ama Abraham esa ko na so de abonua to duare yi ne ho dada na so de bonua to duare yi ne ho dada ense dia bia anso aba we try to agem hallelujah amen enu si another topic o esa dia bia anso aba papa no we chat to them no kwasem love say was say na Kristo ba na adwuma won kom se ko na media bi Yohani was say onu John the Baptist dey be bon so maso bakwa adwensa kire mu bosu akọ adwensa kire mu na do odi na kire ba no de na odi na chi a ba ne de we dey sene me hallelujah amen do odi na chi a ba ne ho ya den che sene me no hu Kristofo dabi ena hu wiasefo dabi ye nyina efutu fra hallelujah amen hu Kristofo na hu ena hu wiasefo esa
nyina ka bom ɛne yɛte nsɔre dɛm hɔ ɛne ɔhaw ɛkɔ kyi kɔ brɛman ne nyina bɛgu yɛ so ɛfiri sɛ ɛnipa po awurade asɛm na ɛnipa mfa awurade asɛm a anyɛ biribi a awurade nso mfa no nyɛ hwee de ɔse sɛ wɔse na me Yohane deɛ bɛbɔ nsuoma so bɔ kɔ adwensakyerɛ mu nsuoma so bɔ kɔ adwensakyerɛ mu wɔde n'akyiri ba deɛ enti tete adiifoɔ no nyinaa ɛne asomafoɔ no nyinaa ɛbɛka adwensakyerɛ ho asɛm hallelujah amen yɛni biribi a fɛn prophetic ministry dabi yɛni adiifo som bi a hɔ dabi na mmom Onyankopɔn pae adiifoɔ ɛde ama sɔre no sɛdeɛ ɛbɛyɛ adamɔni ɛne ahombɔne ntimi nye asɔre no nyɛdɛ ɛmfa ɛnokwasɛm paa medeɛ nyame ansoma me sɛ memɛpirikyi mede nyame soma sɛ mɛhyɛ nkɔm azani krɔmfo tɛkyi ɔmoa hallelujah amen krɔmfo tɛkyi ɔmoa ɔbɛbu sisi a yesu kristo kɔ ɔka kyerɛ asomafoɔ no sɛ monkɔ wiase ababena nyinaa wɔkama yɛne wɔsɛmpa nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa ɛnkyerɛ abɔdeɛ nyinaa wɔgyedeɛ no wɔbɔ ne so no obi gye di na wɔbɔ ne so a ɔbɛgye ne nkwa hallelujah amen enti yɛtamoɔ yi ɛyɛ berɛ a ɛwɔ sɛ gyedefoɔ nyinaa gyere kɔkɔfoɔ nyinaa yɛpia bɔnten kɔka nyame asɛm sɛdeɛ odifoɔ bɛkyere yɛ no hallelujah amen sɛdeɛ komsi pa kase mo yɛ no ɛne hallelujah amen saa na pentecostfoɔ nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛyɛ crusade na yɛkɔka Onyankopɔn asɛm ɛwɔ sɛ yɛkɔka Awurade asɛm berɛ wɔ nyɛ berɛ a nnipa hyehyɛ dɛm ɛfiri sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no ano ɔden paa na no kwasi adɔn sɛ ne yɛpirikyi kurom no boys ɛsɛ boys no go nyina obi anyɛ Awurade obi anyɛ Awurade ndi boys no go no obi anyɛ Awurade ndi enti yɛnti wokuo da biaa yɛyɛ ɔdima mpaabɔ ɛwɔ Wood Village Bɔla Junction enti Onyankopɔn yɛ adom a wokuo da ɛkyerɛ wokuo yi mpaabɔ no kyerɛ mu gidigidigidi na me asɛm ɔkɔ so wie a na mpaabɔ no so yɛ dɛn ɛyɛ twuma ɛmu adansedeɛ bebree hallelujah amen enti deɛ Onyame twetwa firi hɔ nyinaa no sɛ yɛbɛsa kyɛ yɛadwen na yɛyi ɔhɔ firi bɔnem bɔne no dɔɔso no hallelujah amen bɔne nipa di te sɛ awie berɛ mu no too much anɔpɛ na meka no baabi sɛ generation bia no aba wiase a ɔmo mu yɔ ɛso kyɛ saa generation yi brother sakyɛ wadwe o ansa na yɛ too late o woyɛ young boy street life no a wode ho akɔ wura mu no ɛmmoa wo na Tupac ama no kyakɔ ɔkora wɔ he pop that mu yɛyɛyɛ nkɔ wie prison shoot night mu yɛyɛ nkɔ wie prison mega ink mu yɛyɛ nkɔ wie prison enti young boy adenti na pɛ sɛ ɔde wabrabɔ ma wiase na tramɔ ɛne nsa ɛsɛ wabrabɔ dade bra Awurade nkyɛn amen na nwummerɛ ɔbɛhu mmɔbɔ amen 2 Corinthians chapter 2 2 Corinthians chapter 7 verse number 10 2 Corinthians chapter 7 sɛ enipa nyinaa te aseɛ ɔman Ghana te aseɛ sɛ ɛnkyɛ na Awurade aba enti mo yɛ nyina nsakyerɛ yɛadwen ɛmfiri yɛakɔmpɔne hɔ amen adwensakyerɛ nyɛ tɔ nso ka dabi hallelujah amen adwensakyerɛ no sɛ wɔnipa firi bɔnem wɔnipa firi nwom wɔnipa firi bɔne so a wɔtem na afei wabɛsɛ Yesu Kristo na wɔnante tenene ɛne nokorɛm ɛno ne adwensakyerɛ amen hallelujah amen kegaba broma me Paul ma to so tire kuma Korintofoɔ yes eti so kɔ yimo edu no wɔsɛ wɔso Nyankopɔn kwa so awerɛhoɔ yɛ adwensakyerɛ a ɛde kwa nkwagye mu Onyankopɔn kwae so awerɛhoɔ ɛyɛ adwensakyerɛ ɛde kwa nkwagye mu hallelujah amen sɛ onipa tena se nam Awurade kwa so na wɔdi awerɛhoɔ no ɛyɛ adwensakyerɛ ɛde kwa nkwagye mu a wɔnu wɔn ho sɛ kenka Bible na yɛhwɛ nneɛma a ɛbɛsi awie berɛ mu a onipa dwane gye wo kra nkwa o amen ɛnu bɔne tɔn ne mmoa wo dabi asɔre pani a wabie bi aba tɔn tramo
asɔre pani a wabia bi aba ɛda kumi ɛda Antoni wɔne de asɔre daa na ɔteɛ no ne sika no wɔmfa ma ɛmɛma bosea ɔnya 25 years koraa ɔma wo ɛna asɔre daa no nso ɔmfa sika no ma wo age sɛ ɔhia ne guest house Antoni hwɛ bibi yɛ o na Yesu Kristo ɔba bia mu o enti na mote yɛ nkan monsakyerɛ mo adwen na nkyɛ na Awurade aba wɔse deɛ ɛka wɔse Onyankopɔn kwan so awerɛhoɔ na Onyankopɔn kwan so awerɛhoɔ ɛyɛ adwensakyerɛ kwankwagye ma wɔnu wɔ ho ɛkɔ deɛ nkwagye ma wɔnu wɔ ho ɛma wɔn a wɔyɛ dɛn wɔnu wɔ ho ɛgya nnwuma sɛ wobɛnu ho a na wobɛgye atom sɛ woyɛ dibɔyɛni a Yesu Kristo de wobɔ ne bɛkyɛ wo amen na wɔbɛpae wɔgyeɛ ne fa ahodi ama wo amen nipa ehunu ama ne o nipa ehunu ama ne saa bere a woyi wobɛduru Viana hɔ ne mmayewa sɔ no hallelujah amen na ɔmo gyina hɔ twɛn sɛ ɔmo bɛbɔ asawo baba hɔ saa demonic group no a ɔmo aketekete ne social media no you're very careful amen hallelujah amen meka biba wi asade a minimu ane godfather ene de ezibi di godmother ene o matiti aprema afuo kuo da bia ka ɔmo nkuo bi wu na ɔmo ma kyerɛ ntoma kɛseɛ sister baabi a wɔne kyerɛ no ɛne baabi a mepatwa wo di agorɔ kɔ no wode wo nan kɔsi asama do kɔ aso hallelujah amen ɛne pa ba wi ase saa bere ni bradeɛ dodo kana ka biye wodifo sakyerɛ wadwen amen na Yesu Kristo hiaw wɔde yɛ bibia bɛyɛ ɛfi sɛ watwerɛ sɛ ewiase nkwaseadeɛ ɛne Onyankopɔn fa na wɔde ahyɛ nyansafoɔ deɛ aniwuo kababoro ne nkɔ wɔse Onyankopɔn kwan so awerɛhoɔ no Onyankopɔn kwan so awerɛhoɔ ɛyɛ adwensakyerɛ kwankwagye mo no ho sakyerɛ ayɛ dɛn kwankwagye mo no ho ma wɔn a wɔyɛ dɛn wɔn ho hallelujah amen kababoro na wiase awerɛhoɔ deɛ na ewiase awerɛhoɔ deɛ ɛma owuo ɛma deɛ wɔwuo ewiase awerɛhoɔ ma wuo kwasɛm na Onyankopɔn ma awerɛhoɔ deɛ ɛyɛ nipa kɔ nkwagye ɛne adwensakyerɛ na ewiase awerɛhoɔ deɛ ɛma owuo ntodifo bɛkyi yɛ topic bi wɔsi wiase ɛya hallelujah sábẹ wiase awerɛhoɔ nti obi akyi ne saa mɛnɛ wɔnya diabetes wiase awerɛhoɔ nti obi akyi ne saa mɛnɛ wɔnya pressure dani bura Yesu Kristo nkyɛn ne nkyɛn bɔnne yɛ ne bɛ di Awurade Yesu Kristo akyi na nkyɛn ne Awurade aba Sokoban Wood Village Bola Jansi True Faith Church. Yes, sir. Prophet Jacob Bechi. Apa bebia obi anyame sura. Wa Nyankopon ya dom a ekina wo Hebrew chapter 12 verse number 17. Every someone himself children so o person wanya nsira no eso adianenti na wato ni pane akura no amani nu akuma Jacob enti do bo bi a wo pa se wanya nsira no no wo pa no
ɛne ɔpaa no wɔde ne suo hwehwɛ adwensakyerɛ kwan ɛne wɔde ne suo ɛhwɛ adwensakyerɛ kwan deɛ nanso wɔanhunu. Hallelujah. Amen. wɔde ne suo hwɛ adwensakyerɛ kwan deɛ nanso wɔnho dabi ɛnɛ saa bra me no ka sɛ obi da gyin saa bra me ka sɛ me sɛ obi da gyin nokwasɛm obi da gyin o nokwasɛm. Hallelujah. Amen. a wɔpa dwensakyerɛ nsuonya dabi berɛ no twam sɛdeɛ ɛsɔ ɛgye ne suo hwehwɛ adwensakyerɛ kɔ a woanyɛ dɛn woahunu no saa berɛ me sɛ obi da gyin ɔhwɛ adwensakyerɛ Bible da na tifi ɛso kyɛ wei Bible da na tifi no ɛso kyɛ wei Bible da na tifi no ɛso kyɛ wei Hallelujah. Amen. hwɛ ne kidney asɛe hwɛ wɔnya breast cancer no afɛ stroke afa no adwen no afɛ ne wɔhu sɛ awurade wɔ hɔ Hallelujah. Amen. kenka hɔ no biama me wɔsi ɛfiri sɛ monim sɛ akyerɛ no nso ɛfiri sɛ monim sɛ akyerɛ no wɔpɛ so ɔnyɛ nhyira no ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔnya nhyira no wɔpaa no wɔde ne suo hwɛ adwensakyerɛ ɔde kwan ne deɛ so hwɛ adwensakyerɛ kwae deɛ nanso wɔanhunu nanso anyɛ dɛn wɔanhunu. Hallelujah. Amen. ɛberɛ a wɔ nkwa ɛberɛ a woahoɔdin ɛberɛ wei mu na wɔsɛ wohwɛ adwensakyerɛ kwae nokwasɛm paa berɛ wei na wɔsɛ wode ho ma awurade berɛ wei ɛna wɔsɛ wo siesie wakoma na woda no ho firi wiase na ne awurade nanteɛ yɛwɔ berɛ bɔne mu berɛ wei nya berɛ papa na ano na kɔra wɔwɔ 25 years 23 asɛ 25 years wɔtumi atwitwa ne papa a ɔwɔ 56 years aku no ɔnoa ne papa sɛ wɔnkɔ sua adwuma wɔnsua ɔdo akɔ sukuu ankɔ ɔn sɛ esɔ wɔsɛ wɔde sum ɛhwɛ dwensakyerɛ kwan nanso anyɛ dɛn wɔanhunu. saa berɛ yi obi da prison o wɔda kɔndɛm borɔ afei ne wɔnu ne ho bɔne a wɔyɛɛyɛ ho afei ne wɔasakyerɛ n'adwen ɛsɛ kɔndɛm hɔ na ɛbɛbɔ asu wɔ kɔndɛm hɔ na mframa bi fa ho yi ɛna wɔ ahoɔden ɛne nkwa wɔ mu yi ɛne yɛtofoɔ ɔwɔ Mikaf TV ha amen sɛ sakyerɛ w'adwen nokwasɛm na nkyɛ no awurade aba nokwasɛm ɛnkyɛ no de wɔbɛbɛ no nya ba nokwasɛm enti berɛ nkwa wɔ mu yi ɛberɛ ahoɔden wɔ mu yi ɛna wɔsɛ wosakyerɛ a w'adwen firi wakwanbɔne ho Hallelujah. Amen. You might want to see. First Timothy chapter. 2 Timothy chapter 2 verse number 25. Timothy ngba to so mienu. Etie mienu mu adoni num no. What's that? Wase wodwo kasa kire won na won ne di asie na asem no mu. Entanyumre ye de wodwo e kasa kire obi biara a woni nyame asem e di asie. Ye de wodwo kasa kire wo kwasem. Ni nipa bebre atietie nkrofo bi ene o magya tum se onyankopon wo ho but Yesu Kristo bi am ho. O me wu anyeye. There is a supreme being who created the universe, heaven and earth. But Jesus Christ be in the Hallelujah. Amen. Abrantie, money na ho. Yes, sir. Money na ho ate. Na edibi ni soro, edibi ni asase so, edibi ni asase ase. Amen. Ah, odi ama nipa se oba, obenya nkwa om. Yes, sir. Enti obi biara na koma pimu no. Bible say kwa. What say? Na wadu kasa kire wona. Wani ni di asie se ne wo kire wona wani ni di asie wo nsam num. Se ebia Onyankopon be ma wadwensa kire akonokura hunu mu. Ebia Onyankopon be ma wadwensa kire akonokura hunu mu. Akonokura hunu mu. Esa. Ebia Onyankopon be ma wadwensa kire akonokura hunu mu. Akonokura hunu mu. Esa. Ma okwayo. No kwasem. Na urade ma wadwensa kire. Amen. Enyumre ma okwayo. Amen. Na Yesu Kristo fa mo jane ntoro. Amen. Ifrize asam na we nyina no se ye be so Nyankopon na ye di na hyade na tamudie ene ne mransam so ebere bi du ba ma bi sore ne afre no so akaka bensem bia o so ye niam bebre etia asaforo Mark Matthew chapter 4 verse number 16 Matthew 4 ye niam bebre etia asaforo but one day the tree ye ebre okoji tumi krata se okọ Damascus na what the ayaya de akoye asomafo no hon woni Yesu Kristo sia
hallelujah amen na tumi ni kya ne ho hyiaeɛ na de ne to fam na wate ni bi sɛ sɔɔ wɔsɛ yɛ ho ayɛ wura wɔsɛ ɛyɛ mimi Yesu Kristo amen no na yɛ den sɛ ɔbɛto ɔkafoɔ dadeɛ no nankoti afei wɔn mu gya ne kyɛ nyinaa atɔ mum bɛma wani adi ne ho adanseɛ amen na yɛ kasa kyerɛ wo sɛ ɛntrɛwoma nsa nko ɛntrɛwoma tramɔ nsɛw ɛntrɛwoma dwamamɔ nsɛw wabrabɔ ɛntrɛwoma kɔtwebra nsɛw wabrabɔ sakyerɛ wadwen amen sɛ ɛtumi bi kora ne tae saa adeɛ no akyi a nyankopɔn yɛ adom akyina bra good village bɔla junction hallelujah amen prophet Jacob Berti wɔne na difoɔ ɛne na dwumayɛfoɔ onyankopɔn yɛ adom akyina yɛyɛ mpaabɔ ɛnsa kɛka wo pɛ sɛ wogya no malamfoɔ nyinaa bɛm ɔmom tetea bibiduro nyinaa bɛm mekaa sɛ ne yɛyɛ wɔkyena itibia ho ɛne ɔdifoɔ Jacob Berti prophet kɔfa aberanteɛ bi sɛ wei ɔnom nwii na wayɛ ɔpɛ sɛ ogyae nanso ntimi nyae ntimi mfa no mpie na mehwie yɛno nte wɔ yere no ɛwu ne katrɛ ma so masa ɛne yɛde aberanteɛ no pieɛ ɛne yɛhwie wɔ yere no bi ɛne yɛde gu ne katrɛ ma so wɔ ne 2 weeks time ɛne ɔba asɔreɛ ɛne wɔde adanseɛ sɛ firi hɔ wɔmfa wi ne bi nya dɛn ɛnkana no da halleluya wɔnyɛ amango abena wo ɛnyɛ tame awuo ɛyɛ Jesus ɛnyɛ susumasa halleluya amen apɛtɛkyi bankɔ pɛ sɛ ɔgya no hɛrɛ bi anenam bra Yesu Kristo nkyɛn na bɛnya wɔgyea amen obi yɛ lecture wɔtumi wi nsa saa ne yɛyi no di obi yɛ medical doctor sɛ wɔbɔ cocaine ni saa mɛnɛ wakɔka tinka awerɛhosɛm obi yɛ bank manager o saa berɛ me no woka sɛ cocaine nti nɛ wakɔdi nsɛnsɛm wɔ Colombia kurofurom ɛnneɛma wɔ nyinaa na ɛkasa kyerɛ yɛn na nnɛ yɛwɔ ha yɛ no wotwa nyame asɛm amen sɛ wobɛnu ho na wobɛsa kyerɛ wadwen na bɛba wurade nkyɛn kenka Bible ne nkɔ Matthew chapter 4 verse number 16 yes wɔse na ɔma a ɔte sum mu no na ɔma a ɔte sum no huru han kɛseɛ na wɔne wɔte wɔ wu asase no sunsum no ɛha bi apia ma wɔ verse number 17 ɛfiri saa berɛ no na ɛfiri saa berɛ no Yesu firaseɛ ka asɛm no sɛ Kristo firaseɛ ka asɛm no sɛ wɔnsakyerɛ ma adwen yɛnsakyerɛ yɛadwen wɔso ahenniɛ no abɛn yɛnsakyerɛ yɛadwen na wɔso ahenniɛ no abɛn yɛnsakyerɛ na yɛadwen wɔso ahenniɛ no abɛn hallelujah amen wɔso ahenniɛ no ayɛ dɛn abɛn obi sɛ ɔmu nyame yɛnsɛn ɔte trɔko so koraa na ɔba nkoaba sɛ last bia mkɔ preach akɔ sɛ ɔba abɛn dɛ munyama yɛnsɛn mufiri ka ɔbɛba nkɔ nyamae ɛnyɛma nyinaa te sɛ deɛ tea aberanteɛ nti na owura Yesu Kristo maɛ o nti na ɔmaɛ ababa a wotie me papa a wotie me wabɔ bra wowɔ animunyam nanso wonni Yesu halleluya amen ɔka kyerɛ sɛ kio sɛ ɛnɛ na nkwagyeɛ aba fia ɛnɛ na nkwagyeɛ aba fia Yesu Kristo noa ɛberɛ a ɔyɛ fasting wie na ɔnam honhom no ahoɔden 4:14 no ɔnam honhom no ahoɔden no baeɛ na n'asɛm wɔ di kae kenka bia ma meneɛ nkɔ Matthew chapter 4 verse number 16 kenka Bible wɔso na ɔma yɛte som mu no na ɔma yɛte som mu no huru han kɛseɛ ɔma han kɛseɛ na wɔne wɔte wɔ wu asase na wɔne wɔte wɔ wu asase so ɛne sunsum mu no ɛne sunsum mu no ha bia pira ma wɔn hallelujah amen kɔ ɛfiri saa berɛ na ɛfiri saa berɛ no Yesu firaseɛ ka Yesu asɛm no Kristo sɛ firaseɛ ka asɛm no sɛ wɔnsakyerɛ ma adwen yɛnsakyerɛ na yɛadwen wɔso ahenniɛ no abɛn yɛnsakyerɛ na yɛadwen wɔso ahenniɛ no abɛn hallelujah amen sakyerɛ wadwen ɛnokwasɛm ne nipa hu yɛ nim deɛ ɛbɛnya dabi gyina social media na woyiyi wo ho saa baba wa fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ yɛ ho basaasaa yɛ ho basaasaa mesrɛ wo anwummerɛ sakyerɛ wadwen wate nokwasɛm na ɔmo se internet no yɛ ɔmo de adeɛ to so a mpepa bie aka nti bɛ woyiyi wo ho yi na wo expose wo ho kyerɛ wiase yi wonim sɛ video no ayera wo ɛnyerae ɛwɔ hɔ na asɛm bi sɛ obi bɛyi video no aba na
ana asɛm bi so bɛyi video naba nti baabi bɛduru a ɛma bebree ɛbɛka dako ame ayɛ ɔmo ho adeɛ ame ayɛ no wedding mpo a social media video sɛ nsɛm ti awadeɛ no enti woyɛ young girl na wotie me a meserɛw ɛsakyera wadwen ɛnyiyi wo ho ɛmfa mɛto sɛ wiase hwɛ wɔ hɔ ɛyɛ kyiwadeɛ bɔ man yesu kristo no asɛm adi ka no sɛ monsakyera mo adwen na wɔso ahennie no ayɛ dɛn abɛn nokwasɛm na yɛde nipa agye biam nkyɛne yɛkɔ dano ano firi aseɛ ka nyankopɔn asɛm sɛ sɛ monsakyera mo adwen na wɔso ahennie no abɛn hallelujah amen Matthew chapter 3 verse number 1 Matthew asɛmpatim yɛnsa yimu abaakoro korɔ no yes yohane atamuo no na dwen nsakyera ho asɛm yohane atamuo ɛne na dwen nsakyera ho asɛm nanom no adwuma wei na yesu kristo di gyae o kwasɛm sɛ yɛnkɔka ne maniyɛ ɛnkyerɛ yɛnkɔka ne wusɔreɛ ɛnkyerɛ yɛma nipa nyina hu sɛ ne mogya no gye nkwa nokwasɛm yɛma nipa nyina hu sɛ ne mogya no ɛtɔ nipa firi ahohombɔne nsɛm nokwasɛm ɛdeɛ na nipa yɛ obi yɛ difoɔ no wɔhyɛ nkɔm sɛ obi bɛwu a na wɔtwɛn sɛ ɛnsi prophecy no nsi na nipa nyina nka sɛ wabɛn wei hallelujah amen yohana tamuo ɛne na gye nsakyera ho asɛnka nanom no yohane subɔne baa bɛka asɛm wɔ yudi asɛ so sɛ monsakyera mo adwen yɛnsakyera yɛadwen wɔso ahennie no abɛn yɛnsakyera yɛadwen wɔso ahennie no abɛn wɔso ahennie no ayɛ dɛn abɛn wɔso ahennie no abɛn nokwasɛm wɔso ahennie no abɛn nokwasɛm yɛnsakyera yɛadwen na ɔso ahennie no abɛn nokwasɛm nti anwummerɛ yi bɔne bia wote mu biaa sesa nokwasɛm amumuyɔ bia woyɛ biaa sesa gyae firim nneɛma bia woyɛ bia mfa ne kwa mu biaa no twe ho firi hɔ amen na awurade mmoa wo amen yɛnsakyera yɛadwen na wɔso ahennie no ayɛ dɛn abɛn nokwasɛm ɛnkyɛ no awurade aba amen ɛnkyɛ no awurade aba amen aberante a wotie me baabi a ne nam no woanhwɛ yie a wobɛhyia nkwa nhyia wuo ɛmoa wo woanhwɛ yie na ɔma ani ama ho so a wobɛhyia nkwa nhyia wuo amen nipa bebree di nipa bi akyi ama nnɛ ɔmo wɔ brɛ ɔmo brɛ nyɛ ɛnsoyɛ so bɔne nti ofirate asoa asase yi so ntam owura yesu kristo asɛm baako ɔka a mekae a na mesɛ di me kra mu aworɔ hɔ no sɛ wɔse ɛnti nipa nya wiase nyinaa na so ahwɛ ne kra na wɔhye ne kra ɔmfa so bɛɛ na ɔbɛnya halleluya amen ti asɛm no yɛ o sɛ obi nsi fie obi tɔ kaa ɛno ɛnyɛ bɔne wɔ awurade anim na mmom fie no wɔ kaa no nipakyɛ ɔne yesu kristo ɔne yɛ ne ɛhia no halleluya amen agyapadeɛ kɛse a wɔyɛ nyinaa no wonim yesu kristo ɛnɛ yɛka sɛ wɔfirim anaa wɔda bonkum so a saa nneɛma no nyina nyɛ wɔde abiem nti ka baabi a afiri hwi aseɛ ne sakyera wadwe na yɛka ne nnwuma no ɛyɛ True Faith Church International Sokoban Wood Village Paula Junction ɛna nwummerɛ yi Prophet Jacob Eche na asoma ne mmɔfra di nyame asɛm yɛ dɛn ɛbrɛ wo yi onyankopɔn yɛ adom a ɛkyena ɛyɛ mpaabɔ da nyame asɛm kɔ so yi yɛka wo sɛ ɛnyɛma bebree kɔ so nipa brabɔ mu a sɛ ɛnyɛ mpaabɔ mu tumi a ebi kora wo bɔne a wodie no Satan na akyekyere wɔ efie mu tumi na di adesoa bi adɛn asoa wo ɛna woyɛ ho bibia nyɛ dɛn ɛnyɛ yie nti nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena Wood Village no railway police station adum wobɛnya kaa hɔ wofiri Wood Village kaa no a woso wobɛsi wɔ Paula Junction number no a ɛda TV screen aseɛ no na wafa wafrɛ prophet bɛma direction nyame adom ɛkyena ne yɛhyia saa na Anwada Junction so Anwada Junction so Total filling station hɔ no so Wood Village kaa no bi wɔ hɔ woso wobɛsi wɔ Paula Junction na wafrɛ number no ɛda aseɛ no nyame adom ɛkyena 9 anɔpa 9 na yɛwɔ asɔre fie hɔ a yɛahyɛ asɔre no aseɛ bɔmmɔden a na bra na wobɛhunu onyankopɔn deɛ animonyam Luke chapter 15 verse number 7 Luke asɛmpa kɔ ma wonyɛ ha enti awieyɛ berɛ yi asɛm a yesu kristo de gyaeɛ no sɛ yɛnkɔ ka asɛm no na yɛma nnipa nyina hunu sɛ wɔn nsakyerɛ wɔn adwen ɛfiri sɛ ɛnkyɛ na awurade ayɛ dɛ awurade aba na ne ma yɛ ɛtɔ so mmienum no
nsɛm bɛsi sina no ɔde ɛnyɛ asɛm ketewa jabranteɛ wo daakye yɛ fɛ ɛntra hɔ ɛmɛ nipa bi mfa wura brabɔ bi mu a ɛbɛwi akyire wobɛnu hɔ nanso na ayɛ too late ɛsa ɛno nti na mekae Hebrew chapter 12 verse number 17 no wɔse Esau ɛde nisuo adwensakyerɛkyerɛ kwae nanso wanhunu nipa bebree sɛ sɛ ɔmo de nisuo adwensakyerɛkyerɛ kwae hallelujah amen obi a wakɔto obi mo naa ne yɛgyeri ne bɛɛ sɛ 40 years sɛ ɔde nisuo adwensakyerɛkyerɛ kwae o amorɔ baa waworɔ biaa worɔboa na ne yɛakye no yɛse ne nkwa no nyina wɔnkɔda kɔndɛm yɛsɛ ade ne kɔ kɔndɛm wɔde nisuo adwensakyerɛkyerɛ kwae nsuo ohunu na yi a awurade aboa wɔ na wonya aba amanneɛ na yareɛ bi ama wɔ no wɔsɛnkafoɔ no se kae wobɔfo wɔ mmerante berɛm ansa na brɛbɔne na yɛ dɛn sa na brɛbɔne na ba sa na brɛbɔne na ba amen hallelujah amen keka ba bene kɔ Luke chapter 15 verse number 7 kɔ na mesɛ mo sɛ fafiri 11 ma 6 ni ma me 6 ni wɔ sɛ na sɛ ɔba fie a Yesu Kristo na ebu baby sɛ enipa bɛ no hɔ na wɔwɔ nyae wɔ ha na baako yera a ɔnya dua kronkron no hɔ wɔnkɔ ahwɛ deɛ wayera no baako no na sɛ ɔho baako no a na sɛ ɔba fie a na ɔba fie a wɔfrɛfrɛ no namfo ne ne fipamfoɔ boa no ɛne ne fipamfoɔ boa no wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛne ɔka kyerɛ wɔn sɛ momma me ne mo ani nye momma me ne mo ani nye mahunu me dwan a wɔyeraeɛ na no mahunu me dwan a wɔyɛ dɛn wɔyeraeɛ no bɛɛ wɔyera o ɛsa sister wɔyera ɛnɛ apartment nkurɔfoɔ gyegyeɛ no wɔn de yɛ demonic parties nokwasɛm na na bra bi ka se bi kyerɛ me sɛ na woyɛ yutu a mo ani na o yɛm hyɛ me ɔse na damfo bi invite no party bi birthday party ɛwɔ apartment ni mu bi ɛne ɔkɔɛ mpanimfoɔ mo anim o ɛberɛ ɔwuro a ɛdan no mu no ɛmra no de mass bi ahyɛ ɔma anim obie no wɔhyɛ pie to apartment no no nie cocaine nie tramol nie sesa ɛnsa nie cocaine kura ɔsi hihia cocaine kura ɔsi hihia na mmaayewa yi wɔn a wɔn yɛ gay wɔn a wɔn yɛ lesbian wɔn a kyerɛ sɛ ɛnneɛma ɛkɔ soɔ na no ɔdene ɛkɔ na bɛ wiase ɛti sɛ ɔyɛ aberanteɛ no wɔn ani ana hɔ ne wɔn ahyɛ wɔn ho yie na wɔn awurade asɛm no antra kaa no nipadua mu a obi bɛtumi du wura problem bi mu a wobɛtwe ho antwi biam yɛnkyerɛ nyame yɛ adom ɛkyerɛ yɛbɔ mpaeɛ no Elwood village Bola Junction namba no na da seɛ mfa na frɛ wɔkyena bɔ mɔdena dadeɛ kɔ so wɔ brɛ bom no nyɛ wɔ nia dabi halleluya amen nyɛ wɔ nia dabi bible sɛ sɛ wɔse na sɛ ɔba fie a frɛfrɛ no namfiri ne fipamfoɔ no ɛne fipamfoɔ boa no ka kyerɛ wɔn sɛ na waka kyerɛ wɔn sɛ momma me ne mo ani nye na mehunu me dwan a wɔyeraeɛ no na mahunu me dwan a wɔyeraeɛ no halleluya amen anummerɛ ho ɛmfa ho ne baabi a wɔ biara na me adom dɛ bɛbɛka ho asɛm ɛmfa ho ne baabi a wakɔdie sɛ wobɛnu ho no wasan ba w'akyi na wasakyerɛ a wadwen na wagye atom sɛ Yesu Kristo bɛwu maa na wonyɛ bɔne bia mu a onyankopɔn wɔ baabi ɔdu bɛgyina amen halleluya amen kenkaba bene kɔ ɔse na mahunu me dwan a wɔyeraeɛ na me dwa a wɔyeraeɛ no na mese mo sɛ saa ara na anigyeɛ bɛba ɔsoro halleluya amen saa na anigyeɛ bɛba ɔsoro wɔde bɔne baako a ɔsakyerɛ n'adwene no ho sɛ odiifoɔ hyɛ nkɔm sɛ obi bɛwu a ɛna anigyeɛ ba ɔsoro hɔ dabi halleluya amen sɛ obi nyane obi firi awufuo mu a ɛna anigyeɛ ba ɔsoro hɔ sɛ obi ma kwatani kwata piepie a ɛna anigyeɛ ba ɔsoro hɔ wɔde bɔne baako a ɔsakyerɛ n'adwene kababoro deɛ na ma anigyeɛ ba ɔsoro wɔse mo sɛ ɛnti mesɛ mo sɛ saa ara na anigyeɛ bɛba ɔsoro saa na anigyeɛ ba ɔsoro wɔde bɔne baako a wɔsakyerɛ n'adwene no ho bɔne baako ɔyɛ dɛn wɔsakyerɛ n'adwene no ho sakyerɛ n'adwene ho sɛ nipa atene ne yɛduro kronkron a yɛnhia wɔ adwensakyerɛ halleluya amen ɛsi nipa dua kronkron 99 a yɛnhia wɔ ɛnhia wɔ adwensakyerɛ adwensakyerɛ sɛ odi bɔne baako sakra n'adwene sakyerɛ n'adwene no ɛsɛ hia awurade great joy in heaven ɛsa nigye kɛseɛ ba wɔ soro kwasɛm paa sɛ koa wei paa korɔmfo tati amoa wei fɛde wɔse ɛne wɔkura baaboro onyankopɔn akoma tɔ ne yam halleluya amen asɔfoɔ wei ne mo ahyɛdeɛ ɛsa apostol ɔnka nyame asɛm da dabi wɔsi fie
who said a near planet tight in which and when you munch it tight tight. Being Marco, or more as a Ghana politicians. Once I do some more politics, I will be a country. Once some more campaigns will be covered. Be a country. Where's the Minicra? Meshamo, when the king will be at it. Hallelujah. Amen. I saw four with the brothel preaching in the do tight here. A chin or more. I'll bet you for call. Yamaba Tomo. Said Juma on the Assamansa. When then the Ghana. They said we sent 2 people for Ghana and mountain about and most of the you to the drug addict. Emuma Bessia no me. Emuma Boko Kane. One more tramo sell more brabo. And then Fidia any sikam go in the Pejra. Musumu Christo from someone in the Juma. Hallelujah. Amen. And you may such audio. Amen. Baby, I serve was say. Seven was say, Miss Say. And to be some say. Son and the Jabba Bossro. Son and the Jabba Bossro. When the back was such an adjutant, what the boy in the back wire day was such an adjutant. And the Jabba Bossro with the boy in the back wire day was such an adjutant. Such an adjutant. In the patron in the crew crying here against such boy in the back was such an adjutant. It's in the passage. And your crew cry. Why here against such one day against such a. It is will be free bonim bat ni mu a eni gie ba osoro bi o enti po eni satra ni gie kase ba osoro ni gie ba osoro no kwasem na brand e ba ako on so mfre na ato the fighter siame wow ne tuo tintain na afi o motimi ato the fighter no jane nine ato the fighter jane nine we jane na wuru ho na say unia odi na ti o mututu tuo ni sa ne bia kan ye ne nipa eji obonsam ni papa bia de ma nipa bia asase we no obae no bible so oba so obewia okum no wasai onia wie papa bia de ma obia onia ni da so papa bia de ma obia enti na ye ka nyame asam yi so what and car brand here? Don't let your crown go. Oh, that's such a one you. No question. Bitra Ghana, a fraud, Yesica, ne, and be a former father. No question. Hallelujah. Amen. Social media be to me, my one so be the car, one so be short, the hallelujah. Amen. It's a few no months no this year, you know more to. I can't be crowd a beer book now forest. And no team. Brafia. What bad man waba? Brafia. Hallelujah. Amen. Bible said you are part dienya. No one yana password. At the Sako corridor butuko sia. No so yen. Now obed that's what bedu babino obabu nemu afa. Na na wi no obed obasia. And the day in the body. And the second pray. Nipa mu ya nim de obenya nti anyumre sacha wadwen amen sacha wadwen amen na ji asampa ni di amen na you free wiase musubonim amen you free wiase musubonim bia na anyumre obi dadaw se me enko robin abrante sacha wadwen o baba wa bia na anyumre obi dadaw se omo hook up group bi hook up group hallelujah amen. Say o ma sa ati sugar mami for the o ah zabrei ye dia samono ebesia ye o Wood village hona wukwada bia isia ye odima mpa abo no ankopon adom e kira mpa aboda ye ne prophet Jacob Bechi the major one senior prophet God bless you nyame Israel amen waten kora ne nyina gu fidie ni so ene di nyame asam na ma ntu be so oba village number na da ho no mpa abokase yo 0249 number na da ho 98 3311 number na da ho no ame adom e kira obetimi aba bi betima ba program ni bi na mpa aboda no sabre die
yɛde asɛmpa no ɛbɛ wie nti obi a ɔpɛ sɛ ɔba dwumadie no so biara no wobɛtumi afrɛ yɛbie la no atom obi a ɔpɛ sɛ ɔba studio la no na da hɔ no obi a ɔpɛ sɛ ɔba dwumadie no so biara no wobɛtumi afrɛ na yɛatwetwe nkɔmmɔ na awurade bɛhyira wo na ɔbɛpɛgya woayɛ ɔkɛseɛ na waboa wo yɛbie la no atom nti obi a ɔpɛ sɛ ɔfrɛ biara no wobɛtumi afrɛ na yɛatwetwe nkɔmmɔ yɛgu so a yɛtwɛn mo kɔɔ na ɛnya ma yɛdeɛ onyankopɔn hello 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 good evening evening na mpatwa te sɛ awade adomo na nso e ihu atumi ntimi ho yɛ paa na anwummerɛ yi anwummerɛ de wɔkɔ difo like speaking na me friend na machine nkron wayɛ adeɛ pa nyame nam no so cancer mpa no amen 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 macho los yana odi for legend ele nyame nhyira paa ahun so betimi afra aba so bi why obetimi afra aba so bi studio la no dey go screen anim no enti obetimi afrɛ na hello hello ebacha oba no walo o TV no volume ne anu walo na my why na wati ohun of phone nim hello good evening I guess I'll call now baby. Yeah. Hello? And council. I'm what you say. Na me adom ho ye na so e. Na de ho ye pa. Npa cho ho ani. I seven Daniel, say be quiet. Say you be quiet. Yo na anwumre yi. Na de ho ye pa. Seven Daniel. Say be quiet. Ai maton ka kasa ye tie wadaroma. Abali Islam, I will preach Amadama on my Ghana. Amen. Yo, adofo say mo ba so aya etie ohun o TV ne so. Low TV volume na tie ohun o phone na o de kasa ne so. Aha, ana na ebetimi aboa ma ye nyina ye nkomo twetwe no atimi akoso na hyewrade ye numonyam. O de oba ya hello? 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 I want me anyina so. It said any akano nyame adomo a wochena. Hello? Hello? Hello, Kasa sunje nkan. An council. Number cho o kasa free. Ba cho kasa free. Kwaso. Udin. What did you for Asemia at the bar na me show class about the amount funny what in that then na sanche tree amount what in that tree. Amen. About the shop I insure. Amen. Amen so insure pa na ba bi odi for bet obi anso na menya dey insure no. Amen insure ya da se pa ya se. Sabre wo so betimi abaso bi. Hello. Lifu asundio. Amio. Lifu asundie. Amen Joe na ti say. Oba dadmo dipo. Na nyumre. Nyumre boko yewa ye shop nyame acha no to fire na pa ja na kosoro pa. Da ye wa se. Ese na ngosana akese. Amen Joe. Ya mi shira pa. Say ye papa wa benti enso ya ben. Yankopon tu minti.
na misrao wobetimi nso afrɛ na aba hello bantimi anyina so wobetimi aba so na wafrɛ ne nyinaa yɛatwetwe nkɔmmɔ na ayɛ kama wobetimi afrɛ Hello. hello Hello. good evening I am Daniel. Masaba bium. o kasa firi Very famous thing say be kwa no. Asundwe Yangopo Shiramu. O pitch na mo de ma. O my Ghana. Ne gidi fo nyina. amen So for no ene ma go what pitch o pitch ni mu. Yangopo man ahoje fo amen na abibia onya hode efe pitch no e my Ghana sa. amen Yangopo Shiramu o japa mu di ma my Ghana. amen amen nyame so nhyira pa na wase sɛ wofrɛ nyame nhyira pa nti wo nso wobɛtumi afrɛ na waba so na wode wadwenkyerɛ anaa wonkura nkyɛnsɛm abɛ support yɛ na biribiaa atumi akɔ so two faith church hello Bacho, good evening. good evening Bacho, me a John Casafri from Urasu. maadwoa Panya Mishra, I didn't tell my husband, I didn't move for a doom quad doom. amen Near Japan, I didn't some of the bye bye. bye metia me kuromufoɔ rasofoɔ nyinaa nyame nso nhyira mu nyinaa wo nso wobɛtumi aba so wo nso wobɛtumi aba so na wode wadwenkyerɛ ne nkura nhyɛnsɛm aba na nyame adwuma no atumi akɔ so ɛberɛ a ɛgu so a yɛtwɛn afrɛfoɔ yi hello hello ikasa no fam kura Hello. hello Yo, I just spoke to you. Me kasa pribrikum bono region. yo ajapoku wodi aduru bono kasa asundwe nkan Enka wo so. na anwumre yi Yo, yada sepa ne mabunu afutu a wodi amaye. amen In fact, wasa na ha na ye me de pa se wutu mabunu fo. amen Because ne mabunu ye se ba bia omo adu na in fact ano etin. ano den Ki yada sepa ne afutu. aseda Dem ni se ye fa e de boa ye nkata kata. amen Ya se tena mu ni that heaven a ye paako. amen Yada se bebre nyame nka mo. onka ho ajapoku nyame so nhyira wo bebree koso a ne hwe Mikaf TV na obeyi nhyira nyame nhyira wo bebree eti wo nso okay hello Hello, good evening hello, good evening hello enti ohun wo TV no so tie ohun wo phone no so hello. Yo, before Ledger, I am woman in a castle, Mammy Joe, I am in shout. When you mean Mamma Hobby, when you mean Mamma catch a man, switch away, no more finding you play what we are singing. amen Ledger, I mean shout. amen nyame so nhyira mu nyinaa nyame so nhyira mu nyinaa sabre yɛde course no ɛbɛwie nti announcement kakra hɔ na yɛde mamo no onyankopɔn yɛ adom a ɛkyena ɛyɛ yɛ mpa abɔda prophet Jacob Bechi nyankopɔn yɛ adom ɛkyena ɛyɛ yɛ mpa abɔda True Faith Church International Sokoban Wood Village Bola Junction nyankopɔn yɛ adom ɛkyena ɛyɛ yɛ mpa abɔda kwasɛm enti baabiaa wɔ Asante region ha anasɛ Ghana ha baabiaa no nyame yɛ adom ɛkyena mpa abɔ no bɔ mmɔden na berɛ bi kwasɛm emu adansedie bebree nti ebi apɛ sɛ ɔba TV no deɛ ɛbɛbu ɛbɛtwa tia hɔ no number no a egu screen n'anim no 0249 frɛ ɔfrɛ a wɔso pɛ sɛ ɔba mpaabɔ no bi kwasɛm yɛbɛma wo direction sɛ wofiri adwo so kɔ Makra road na ɛba a wobɛsi wɔ mepatwɛw Anwuraga junction na wafiri Wood Village car woso wobɛsi ɛwɔ Bola junction na wafrɛ number no a ɛda nim hɔ no na wafrɛ saa number no ɛda nim hɔ no ebi nso a mo a moba kagye tie nyinaa momfa mo ani nkyerɛ Adumbos FM na mmra mo ani mmra Railway Police Station na wafrɛ Wood Village car woso wobɛsi wɔ Bola junction
onyankopɔn yɛ adom a ɛkyena yɛ mpa abɔda prophet Jacob Bechi saa bɛrɛ ɔmo nso ɔmo firi ɔbo ase ba ne nyinaa tɛdɛ na wɔbɛnya kaa bɛsi wood sɔkɔban na wafa taxi aba bɛsi wood village ɛna ɔmo firi sɛpaase tando so ebua kwa kawia mu oni nyinaa ba ne nyinaa bɛsi osofo lie eti sɛ musi osofo lie a na mo afa Kuwait car no aka chemet nso bɛsi wɔ Kuwait junction eti number no deɛ ɔpɛ sɛ ɔba empabo no bia number no deɛ very important sɛ ɔsɛ ɔfa number no eti wofa number no na sɛ wofra bibia ebe kama na aba beduru mpabo bia wasomdwiem mpabo kɛseɛ a emu dansidie bebree yɛka se yɛka ɛde yɛ nkɔnɛ nti yɛda mu nyinaa ase yɛde dwumadie no ɛbɛkɔ awie onyankopɔn a wote aseɛ yɛso animuonyam yɛde wase sɛ ɛnɛ wabɔ ɛnɛ de dwumadie ati sɛ yɛaba kɔ so apagya dwuma no na fa so pagya wasɔre yɛnso animuonyam daa amen ɛda mu nyinaa ase yame nhyira mo yame adom adasɛ ne yɛbɛhyia na ɛbere ɛpɛn Awurade da kɛseɛ no abɛn na ɛbere ɛpɛn Awurade da kɛseɛ no abɛn na